Praise the Lord, hallelujah. Baby, I will be on Yankupo to me and come home, baby. I will show me free beer. Your friend Opatafuor. Now, my main secret in intro. O show me ko YouTube. Ko YouTube search for Opatafuor TV. Na like your page, you know. And I say ko TikTok. Na search for Opatafuor TV. Ko we are following Facebook and so your Opatafuor TV. Hona brand don't be ano. I'm tired live video. In the South Honma on Sabeka Opatafuor. A diplomatic NASA social media handles me and Sawi, TikTok, Facebook, and YouTube. A hot now calling your Opatafuor life. Now, me didn't come on. Now, my main secret in Chron. A we are so home. Dear Winim are meaning and a mau yawu. Dear men so subinim are winning and a mabby your Opatafuor. A branch ye been a bony trim so pursue to coin. O kokura ni mammy ni so, ni papenisu, ni busia ni beer ni sacronym. Sa branch ye aduni teddy tun trim say. O kokura ni huni pabia ni snow nim cronimu dia. O nim dia bayano. And until your crab in wet yaho. Wako busana doman kumasem. Washishani shebre mamano. So okay, a dear nebetono. So be sham kwanhia wo anan kuro ya all coming e be sini yi e firi se o wotiri mu po ene pepa se o kokuro yi mu akobobra ampa otia ni na chi ekwa aberewatia ho aberewatia kana doma nkomasem o kana hintasem no de ne sato no so no hira no no hia ne se wonko na brantia no enya enidaso abodekire efiri se die okono ya kamun nsem e de akere no enti de mesi bia no enye huma ne biem de mpesa me kire woni se afi akaka kra bi na 2023 aba na wie ye ne ewura 2024 mu na sikite wo mu ni se 2024 yi obeda na wahunu mu nsem age odi hufuo onyankopon sa won so to see odifuo Samuel odifuo Moses odifuo Elia adi se sa difuo yi ene betima kire wade kye mu nsem efiso nyankopon so orenya bibi dis wadan adi e de akire ne nko difuo enu ntemeto nsa de afro eye 31 ebeye se obaba na onyame difuo me no bedi nkomo ne ma kire wo de yesese wo ye ansana wo wura the year 2024 mu awra ho sam ne se bebre be wura afi a ye be wura mu a odi eka no ebe se wuram bebre edi ahochire be wuram bebre dia ni nguase a wonamu eye 2023 osa de be wura 2024 mu adentia wiase emfa nse otirim so obi baji wo eye wo ani wara etise wa ma namon antu abrabo ho anamon a sawte wa ni sawte ho ewo me ni ewo yen ne ya na nsew ewo obra ne de owo bi o sister no obi o maami wo bi but obra no empayini se ene de wara nkasa eya na wabo enti me to nsa de afro eye 31st 2023 31st ya akamiri tia wo bi na 31st asas ya hiva na okọ baby awko biara jai na hia me eye kumase bushen station ha na nwanwa samu ewo mu ni se empayini se de enim no ya na yenso kane ahwe nanim anajo ai no kure wo mu no unim Opatafuor de emetimi aye unim se de emisu ene me ban se de eminyuma esitie enti afi eye 2023 31st ya ye di wura 2024 fi aya ni ma miensa na meye de edi nkan ne yesika ho adwuma edi nkan tena odada se wi asese obeti abrabo mu de no wanya sundwie a emu duduara no eya na gina sika so eti onipa ben ya ya na brabo a obo no asase we so ya na ehiame na brabo mpayin se yenkoti aduromra eniwa ne ahahan abrabo ni nyina gina sika so eti se usika sam tuto yi a abrabo no ubetimi abo enti me kire wade bi de di nkan eye sikasem
de tosu biem me wo bibia me amato ne din sa da ne bo de tosu biem eya yaresa sa nioma we miensa ena ye 2023 31st me ye ho adwuma tie na kwankere wo huni onipa bia oba eye 2023 31st night ibi na opese oye sika kwankere ni bi opese oya kwankere ana ojimi nsama kwankere efesika samu yedie o na 2024 a ye kowrami abrabo ekototen abrabo ko jojo edema no oba ode eye one city quent ye one city quent ode mako 8 ai one city quent ya me no mienu ye mfa nya hwi wode mako 8 ena beba obi beka se na 8 ne de wode ye den ma men kan kire Bible say abra mu ye den na eye farasifo no ko Peter ene owura Yesu okobusa ne se owura esese obi ti wo man mu ontua to ana Bible say no Yesu ka chase momfa de sefata Kaiser ma Kaiser na de sefata Christos momfa ma no ofi ho no ka tire Peter say Peter konsu eda ho im ko to dra fish na obeyi ni kane no bie nanum eye queens sika kokko hwem yi na koton na fabra ye ntua ye hoaka na de ntia wo di 8 na eba no na de tie nie sa 8 no wo phone obetimi aye research e wo ho ye die ni nhira ne abrabo wo wiase nyinara ejina number 8 so 8 say uko Google now you be a spirituality and spiritualism o type angelic number 888 ya ejina ma yedie enu nti enam say bomoden na fa queens mako 8 bi na fa bra 31st ye de yesika ho akwankere die to so biem onyankopon bo ade nyina wie ye no o ma nipa nsa se wa ma won nsa o fa ade a enye yie untimi nkan sika enu nti unim ye ha say obeka so rest on sa onyankopon di nkasa dompenko mako 8 ene hye ha so wan fa 8 no de 7 an kenye yie efri se onsam yenu yi ena ma udimu abrabom enu nti nipa bia oba bia na emfa woni nipa ban awo ye ahokyira ne te se den adwuma ne te se den ade bia fa nipa nkan ko ho de wo the queens eye gold color so wanya yensika bi mu amwa abrochire Canada, Italy, Spain, Germany, UK, US mu amohwami so manya yensika gold queens bi na sika bia wo benya gold queen biara asase a wote so no kro a wotimu a wo bra no fa ho queens eye gold color mako 8 ena fa bremi na me de be susum ade ama na wo sa de kofie menje mfa na ma tira wo de wo de be kwa akoye de to so biem o ba mu a mo pesa mo ba adane no adane body ne sein bia wo metew so tetew obi di enuro sam obi di agbalagwasam entafo yifo enkabretiche ni wiedie how o de tete wadwumam obi atu waduro obi di yale ato so obi abubu agudam na opese wuyi firi ne so na so utokoma no sa onje yale na ode ato so no ahokyere na ode ato so na ni buase na down so no oba na wakunu no onje no onka bi hwese eda eno ne frɛ na dane bo de onipa bi di aye obi a wo dane akɔ so enye adebone da every say obonefo se owuo no one obeku owuo enu nti 31st na bo adane na ebeye hu se na de si 26 no enu kura de so adanse a me de be manyame ma ama o mawura afie ba mu no ehu enti ba bia nko biara Opatafuor si jai na wura ha enkotena ba bia last year ba bia nkoye hwe afi we de to wo hwe ni nguase ne akom ne ahokyira wo namu bra no nyame difo memfa me nsankan memfa ngosran kan na brabo no mempa ya sundwie ne fa ahodie mfa ma jai ba bia akobia ne hyiam kuma se bo hyen number no na go screen ne ne bobo de na fa ba akom 31st oh 31st ayesronko Bible say wa mayentumi say yentietie nyanya nkere so ne santi
how ni amane akoda na ne atiti bie how bia no ba modern ne fabra na woyɛ sudini mo de how bia ye be yefuru so ne yaka watamfo ato ho ne yatopuru watamfo anim boni de bi renka da woni nkuto na de be hu abonefo akatua 2024 yare dom aninguase ne how ni owuo emu ahokyere wom bla ye ni nyina ho adwuma eye 2023 31st eduru 31st ya obaku konsoli bi na adane na account to enye samre de to na account to samre na so sofo a wo hye ne na ase ne owo bibi a onya ma anya sa ye wura afini mu a de wa afini mu anya bi be kan efisa wa anya ahobambo enti bra nipa bia oba biara no onyankopon to bi ne nwosra wo mesunti me de nwosra e ka nipa bia baako mu ye 10,000 ana beba me Opatafuor me se me de nwosra be kan obia de ba bia wo biara ba moden ne tumirika e kumase boshen boshen station ho fa number ne frɛ na ginkyeremu bi e wo ho se fa adane bonu na opew se ye sika kwankyere no de e kire wadwene su biara ba moden na efa number na go screen anim ne frɛ na mpanyimfo beje oso etimi hwa wanim ja ba bia ukọ biara ja ba bia ukọ enko 31st na enko wura January February March na wakoye seresrefo jai na bra na me nkyerɛ se de see fish na bra bono ensiw yie ko YouTube ko Facebook ko TikTok de din no ayo Opatafuor TV yensia ho ne ani nkomo